Senkrane nam ho. Na sa wode aba ekoboma enkrane ne hwete. Ena na otumfo bomi mu ase. O ka asem bi. Oso munim so osetutu a obekyekira Asantema na ono ani. O ka sa asem nipa bebrade amaso. Ewura fi so osetutu odi campaign so na na abo ahia na ntuma mpoma hene. Ede ne club afode. Enya nipa bia o, ena omdo moja abo afode o. Nimu mabrempone aman hene. Ewura fi se na no osetutu penso na kuma uma hene na natwe ne bo akodia. Ode ne kra to ho ba afode ma Asantema. Ewura fi aduma kase kase man hene. Na osetutu penso de odi campaign so na ode ne kra to ho ba afode. Na na mankwati am bantema a odi kan Ewura fi edwoso biaka ena omdo kra to ho ba afode. Ene zo osetutu mienu otoso mienu aba e wo sa hene ni pega. Enti ahini ni bepedia befa titru ni abrempon so akọ. Eno nti ba mama ne nyam nwanwa. Se yam Asante titru bia ye ni momo. Impo wona wanya Asante titru mpa omubewu Asante mem ene Asante region. Because Asantema Asante region ka ho ahafo ka ho bunu east. Ene efa baby vote efa baby east fa baby. Anyway, bibi man o man a se bibi ni huni ni ase ni epega. Ekwan bi obefa so obebere na se bia obebere na se. Enya me nwanwa sa abro omokobo abrofo no.